tom amane nyina ahyedwurbe na yeba asante mantem haso adehye ya ewo dadiase o say ye enigisem bi eko e de ma wo mu na eyede ade abontete abetimi atwa so no adama base yemfa seda amanyumaku ahodo yi akokora mafia series one maso yemu twitwe ayewayo si one ventures and another one media akabomu wo per series papa adehia womuo asresem wom ne betumi aboa atoto abrabo yi de amawa akokora mafia series shano stars ahodo bia ya wo pe bia na bi wom wayo si won akebeneza kwa kumenu konfo kolege ene nkae nyina ena won ma hyemu ma memenda bia no no nwotwempa mu kopem no nko no ene yie na ya se shall repeat wukwada no mienu kopem no mienu empa mu so won no ma so asene 21st clinic abe herbal clinic extra comfort limited ena fee medima for herbal center wo so ba so asene bi na fra homa no 0249 942 842 Where you make a drawn and kayabi a brepam, yet one more some papa to John, one more senior. Yet didn't mean Siaka see a boba somewhere, Mamma cross on neck, and you know me and Wayatana say, yet didn't catch my begun was so a me. I could see a jiwa dear boating, many minia. Nana, Quabracas, Ghana man penny his excellence in another down quite a good for opium. I wore a tiffy, a poem, and tam emunam pennies are some of the Quabran in 1980. Nigga, yes, I said your banner, this say a word poor yet. Ewa tifi fam wono no ebenya ensuano munti na wokopie mu ho na ne nyina no ayadwumade sonko a ebeboa wo mafiri se ensuo mu nsam etomre bia na ayeten ewa tifi fam kakra e dia ma adehye ya ewo honum se omanfo be kai no ma hyere nso a ena kakra ni na omampani na nado danko akufo ado ena matare na sika sam sam so ade betu da tra se dia nyame yatom ama sika bia na wo hwehwere firi Netherlands man mu sika na ba betwa na ade ba akopɛ ana ode baba ye ne nyina eyese sade ebe na adehye ya ewo atifi apoye fam ho no benya ensuanom abo wo mo dada setra mo dada dwumade mu nti ana sa dwumade no epa mampani na nado danko akufo de ne ebe opie mo dwumade no ase no na woni nsam etu dwa na wotre matere sam trofo no wotre se sa dwumade na eba ho no no enya adehye ya ewo atifi fam ho no nko a na benya ehon faso enkrotu ahodo ye atwa mpotam osie nyina no ebenya bi te se bolgatanga no brongo paga ene potam ho nyina obenya bi na upia so a ko zwalugu zare zumburugu kabio sanso na gambigugu ana feso wingogo bongo yurogo bungu ana feso akamingu uko hono msenya sankrotu ade sie na wo hono nyina benya nsuo na odi adi won twuma sade ese na timi abo mo hu sampaga na so mo so ka ho tumade na ase no papa nsemne Nanado Dankwa Akufo-Addo. Work started on this project in my first term of office, and I'm grateful that the Almighty has given us good health and life for us to be able to gather here today to commission it. You'll recall that in January 2018, government, through the agency of the Ministry of Finance, secured funding to the tune of 37,683,226 euros, consisting of a 12 million euro grant from the Netherlands government and a 25 million euro facility from Bank, also from the Netherlands, to implement the Upper East Region Water Supply Project. Following on from this, the Ministry of Sanitation and Water Resources, together with the contractor Dennis NV, structured the project into two phases with the aim of increasing the design horizon from 2030 to 2014 to make adequate provision for future demand in line with our policy to construct water projects taking into consideration future population growth. The Upper East Region Water Supply System will provide the people of Bolgatanga, Navrongo, Paga and its environs with 20,500 cubic meters of water per day, which is approximately 4.5 million gallons of water per day, a threefold increase from the 1.5 million gallons a day currently available to the region. Apart from Bolgatanga, Navrongo and Paga, communities such as Warungu, Zare, Sumbrungu, Kalbio, Gambibigo, Winkogo, Bongo, Yorogo, Pongo, and Akumkungu are also set to benefit from the project. 347,000
446 people in total will be served with potable, safe water. The execution and completion of the Upper East Water Supply Project falls in line with the program of government to achieve the target set under the United Nations Sustainable Development Goal number 6 of ensuring the availability and sustainable management of water and sanitation for all. Ladies and gentlemen, government remains committed to creating an enabling environment through the provision of social infrastructure that will attract businesses to our communities. Accordingly, I expect that with the availability of potable water in this area, investors will take advantage of government's flagship programs such as the One District, One Factory initiative to establish small and medium-scale enterprises to create employment for young people so as to stimulate the growth and development of the domestic economy. Government is working diligently to provide funds to improve the water supply situation in other parts of the country with the objective of ensuring equity and an improved quality of life to all communities in the country. It is thus worthy to mention the works of commenced on the Kitar Water Supply Expansion Project in the Volta region, the Wenchi Water Supply Project in the Bro region, and the Greater Kumasi Metropolitan Area Sanitation and Water Project in the Ashanti region. His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo. Foundation of Ghana panyo kwancho for ye oyetetina ni dano eyora tiobad owusu ansan wode ato dwetro se ha dwene ye papa so ma Ghana mu edurumre bia yare bi wonu ayamfie ni mu nanso ekuma de hye sankrofo adepa waze se wo hwemu pa no a hepatitis yade na kwakwa yade bia Ghana de hye ni padodo no anu mfa wonu ani mu se yade no tiase nanso hwe enya pa ya edi man mema ewo maimu no ano den pa titiro ni asante mantemu na dwumade sonko apanyimfo de ye ya no de hwehwe mrantie ne maba wankokora ene mrewa won mapom di mu ahwe se hepatitis yade no ebi wo mu ana no won ba ba kyerem se nei efitia no pa won mo hyase eba pemprem to brakase boni mu no ayede kase boba ye no enipa makomako ha na won ma hwehwe mapom de no obetumi aka no wasisu dua a kyerem se mu makomako edu ye no so kura dodo no aye ma ana hepatitis yade no ebi acheche wonom wose kwabasa na se yamfie ne anhwemu ye ne anhwe na yade ne yantimi ansia no kwan ya anhwe santemantemu ebetumi atretere sate anopano na enipa ne ba papa ba about 10:30 ne nipa ya ye test no ya ye almost 100 people ma be test emu 10 na test positive enti pa test se wi nipa ba enipa 10 bi eti mu ba ko e wo hepatitis B ni bi enti ama aye ye nwanwa because ya ye program I check from 2000 you started hepatitis program in you who Peter say you be your test enipa 100 na mu 10 etima test positive and nwanwa that is no so who a ye chance winning because and then liver cancer so who ni say no omo ba so ye be so ano ntem obu o hokra obakọ ya further test no wo here treatment bia na che say ni nipa tua no e fight emoa no and so utie ya no utie family ya e ma ayem hihyew enche so nipa be test positive ntim so me pa me test positive e pa cho enye sa na tie oba ni ya test so test positive wa ye won kwofo wa omo ba kyerɛkyerɛw enoma ye wo be ye ne de wonye uwie so a ye de oba ma doctors omo konfa no chichichi no hospital a oba kwa hu omo na wo hu de oba ya ebetimi aboa emoa no ema emoa no ntimi nye bebre emese liver no asese number ne kwa na ye kwosoro nti ama eye enwanwa because kumasia no ka chem se kumasia so uyi no fofori free mu a Ashanti region na yade ne wo pa nti ama eye enwanwa se Ashanti region enkofo a ye test no mutimi test positive around this time ti ye ka kyerɛ ono muso mu test positive no obo a oba o test you say minim se me wo obu san se de no ya fa o se menye bibia amfa Aya panyipa ya Hepatitis Foundation of Ghana wada one man no ora tiobad owusu ansa na ye kwa umano so na yere na kwakodi nkomo sanse ba na pomudi mu a na kwakwa ya Ghana mu ni nyina samsi etimi twetwe won komo na ye pa ne pomasi bre ora tiobad ya moadwo matemeke muso apomu ye nyame adome ho ye na motemu so e erade adome ye ho ye ese dwumadi ne mudi abawie ya na me pa cha na ye de abawie ye enti ya hwe ye nim se awia no ye ne odi nkomo ama wo kire mu se nipa wo ha na won ma ba ba hwehwe won ma pomde no emu makomako edu de hepatitis yade no ebi wo mu asesi ya no manya bi aka ho ana edu no a yo we de betia watiefo omo amutie ni ametua obi a
ye no nipa no omombe tested positive no asa ye bebre ye tested nipa 410 nipa 32 and tested positive. Sompa 93.1 nipa 410 and mu 32 enya positive meboa positive e pachane na ya se we no kra na se wo hwe no wo ha mu nchemu a ka ye be ma no ha mu nchemu be se yo say ye hwe o ha nchemu na men kan say ye yi nipa be 30 bia gina ho a che say nipa enimu 3 emu miensa ewo bi ewo ya de ni bi eno na ma na ye hu wo Ashanti region ha no because say awia me kan ye no ye nye test be say that ama nipa be brain test positive but then ye no nipa na test positive na ama ye hu adwiri ye pa eno che se ye hwe ye nim se adwumadi a mu die bra no bia no moye ya afi wadie no na akọ nanim ana afi bia no Asante mantemu no ye huri di kan yo also the bia ye every year bia ye na last 2 years study in Ashanti region nya data and free Ashanti region we nya data ni free for noche hospital but other hospitals no more work yen first more cost me be check me hepatitis B no nya data je ba ya be we no am I ho adwure because all the medical center Ashanti region no ya dey no wo we no for the free wa Ashanti region etoso but and then I confirm the any year canon. Am I who actually a party? I think the master say a buy Kaka when say education or form. And it's a radio station for no. Over 2 months to one come up boy my time Canadian by education, Sabayan Kofono, every say I dare no a walk machine. When so yan hwe sane awia no na wo kire mu se man dos no when wutimu se mema ne bi ba dodo asene ma no ana. Yeah, test me a man in the net also pa na man ka credit. Na oba test positive no. Say me kan area no, a man to also change me man no. And then the man you know because Ghana ha no. Oba munya ya de ne ye, oba munya flo mo ma me ho. Omo di benyini. Nti ama ya de no ayehu awo kuma Ashanti region man. Tibi ana ama na ye huhu se obi wo hono mu a ebra no bia no obekwa yaresa bia so okohwe na pomuden ana se ye de ba de pa nanti ama nei hepatitis ya de no sempo obi kọ so okohwe na pomuden mu na ya den ne fere de ama no yo o se hepatitis no boni be ka se ye ni policy bia ye de abana ye say we discriminate against obi o ya de ni bia ye betimi achewatum also ko HIV a omo wo sa policy ni bi wo ho ntumi discriminate and see obi o HIV but hepatitis ni sa policy ni wo ho enti so obi wo bi a ofare se obekọ akwanye testing because okoya ye beke so okọgbo adwaman enti na onya ayade no but enye adwaman bo na de yade ne ba e kon bebre a obefa so obetumi nya yade no eno enti na ema enkofo bebre enkonkoye test no bu so oye kwa wie na wo ka kire na ofare so obeka kire obi se wo yade ni bintina hihye no ho saa enti we no mu ankasa mutimi hwe ye nyankoda bi a yade no wo so nya bia na but obetuma ba man te question ye me kire se de mu ye mutumi nyankoda ne bia wo so yade no wo manya bie the enkwana mba ye ni nya obi an test positive ni nya empanyifo the ages omu ages no ye 25 ekosi 35 ne 40 wo kono ene test ye but enkwana mba ye ni de obi a test negative a omu ni yade ni bi na dwumadie yenim se kwaba ne se no Ghana fo se ye sori afri ekata so preko pese me kwa yare sabia no aya na de ma ye se nipa no nye yade pa na be bono ama wakọ hospital a enya de obi aba sori se me kwa yare sabia ko hwema pom den anya bia mo dwumadie yi mo be ko so ayere brebe ne brebe ya na ya afibia ene ya mo de ba me pacha ye dwumadie na ye nya afibia every month there you program ye na kumasene na this year I can say beba ababaye na because we year test ni we na ye hu de course no ama me ne pay for na ka say yes amle kumasi piem
nti ye ko dwendwene ho na ebi abosum mienu achi no afi ba ko na ebi ne sa be kumase na kumase ne be temu mienu ye be hwe omo eboase ne bekwa side ho no na ya hwe omo efin so side ho no na ya because ebi ani pa ne test positive no obi wa village na wonim yade no omo so na ewa yade ne hyehyɛ omo ho nti be make sure say ye be kumase in 2 weeks 2 months time na ya be test ni bi na ya education no but some kai no so ye be office wo kumase say be ya obi person ye test na obetumi akwa office akwa ye a ye ngini ska bia tenu wa mane bon na ye besan so atwen nyame ya dom abosumi mienu ntam na ya hwa na motu a mosade agu akwan mu wae pepacho na mefa kwan so ata Sompa management ase say dey beto da ifrase ya yedin komo no ene ye nhwe ene anopa no a eba na bra na ye kura ye torchlight na ye toto no ena ye to torchlight ne se bra ye to ye no ene ye hu se nipa asasa light ten na okọ hin kwa me ma adwo ye boy homode bi ase benya ye nua be ma kwa me redu na watimi a kiremu ye ede amayen ba bia na asa santre na ekọ kwa me ma adwo Adiusu akwabla. Na wararuma santre a wode ho sam ebedan ye na omo so mo kwa hin. Kwabla sedia wode kan dia tu gano wo ba kumase. Enne sedia enioma esi ekoso ewo NIA aso ye sedia amanfo apre ho emresantin a nam so ma enne omo de brede bi e de ato aso no kwabla enne ye kodu hore na che kama ye se nipa domo a omo eda so ewo santin mu nyina kire se omo ense be kan omo Ghana card said the ya registration across was SIM card ho almost betumi na problem so say ko ba say Ghana card no djuma bi e be no man bia no almost so etumi agira so e de aye de obre be ye ko ba ne ko duru ho no ene wo hwe se de na padom wo na ngichemu ahodo ba miensa ana na djubedie no e koso ho de di kan no eye wona na wo mo card no ho achechema che se obi won ma wa registered da na nso so no na ayira ama wasan ba ho se wo be ye foforo de to so mi enu nso so ye wona twase won so ye san ye omo de foforo kra de mo se ene wona na dodo na wo ho ni nyina no wona ese ye omo card ma wo mo de penifo omo hweso ye na omo di nkomo ni kire se na wotwe edi animu na omo be free omo a ese ye omo de ma omo foforo kra omo be free eno nso ase ni mo omo a no ma tu santi wo ho nyina no ye wona na wo mo de ho atechema na ofi obi nso so ya register no be na wotwe mienu na miensen ya omo kodo do mpem ho no obi wo no ya yare de ade ama nanso no nsan nyankan enti wo mo ba se wo mo ba gina de wo mu ni se na dodo a wo mo ba abase wo mo be ho nyina no ba se wo wura dem ho a ne ya hye no be na wotwe mienu na wo dodo na wotwe mienu ebi so ne enti ko be se oba na se wo wura dem ho a ye se san ko na wotwe mienu ekiri ansa na wasan ba eno so ko ye ade ana ha wona wo ba be ye wo mo ka de wo han papa enti na wo hwe santi no a na ne nchichemu dodo na ye wona na wotwe ba miense no yetimi aya ma wo mo nanso wo mo nsan kan ya so mbe na wotwe mienu na wotwe mienu bi ede na so na nke so obedi a ya twe wo mo asan aso mbre fofo eno ene ya homsisem a wo mo de tie na wo mo ede nsem no tie anim no sei ena wo mo so eka ede kire yen ya afi omasa tutu papa say card no kra na omode beye amaye ne ebi ni wo enti ye sanko na ye sanko twen 1 month ansa na chiri ya saba na no kra menyi ni say 1 month ni mpo kra me saba nsabeka enti ye sa mani pa bebregu 1 month last month ye beye ye no ye sankan ebi no mu sika da bank ne ade say o say Ghana ka na betimi da ko isika enti sa me ye ho chiri ye nti yasasa aban na na say benefo mo hwe ho no mo nya bibi mai se ne be ya yenso so ye mabunu na na say ye nso ye betimi aye de enya sika de ato aduane ahwe ye ma because sika wo ka bank ye ntumi oh me problem am won say me last time me ba on the 5th of July and be ye be bra ha mba 2 days be bra me ya de no da ha nyina ya de no mo hye 1 month say mblambeje ndene 1 month pepe ba ya mo sa se ye na ye July 4 de munya ye kura yen san ko 1 month tam ansa na ya saba me free bo krom na me ba beje me free kokofu asante be kwai
Okufu na me fi ba here. Me dey here na me ba say me ba be replace. Me ba on the 5th of July. July na me ba mitimi here and no mo share me 1 month. Say FIFA guest member. Ti ene 1 month na me ba here so Ubura ho e be ka say gina hotwen ye ba ba e be dru so no ye be do people near side abroad say July 4 the nyam print and he call 1 month time no aba e mean so kwa ye ka say 2 weeks time no aba e mean so 3 ye ba ha e be famu die bebrebe me say me first day me ba ba me Ghana card me ba ha sada no me line no e bro me so be almost mo ye 100 a day na me nam 200 and something so yes me ko fie na ma say chalor fa ba na mintimi enti me pe be da wa say e ma ni pa me ne da kwa mosquito kwa so the see ho no e hye ne na ho ma ni nya kuro woni na ho ade chin kra ne nsa ntimi anka no san e koi enti awoso mutimi ye bibia be ma ye ba ha e be nya ne fast na won say e be di like baby obi won adwuma wasere kwan say me kwa besisi a obekọ no na o master nso anyway nya bi fa adwuma no kra untimi nya na wakosa ake unti e sere o mo nye bibia e be ma sisi ama ye rio me beje na nso me nsa ntimi anka 1 month ne me enti se nka wo ba na okuta bibia itimi e kire se wo beje a abusia wei sade Ghana fobi esususu wo madwene mu efa Ghana card no ho na mane nyina no yenua be ma kwa me redu na bo ano a whatever ye and yatete na numero chirasa Petroleum and Gas Tanker Drivers Union one more chance one more tie na panyifa san so atwe dia sensen wei nhyiamudi osonko na da kwaso one more ne aso ye hwe o ma Ghana nyina mahoden wonsam so ene sanam so mene one more chance one more twe dia sensen aboso me no mienu se one man san atwe dia atwiate no wobesan so agine mu biem na yempese ye bebu atenti Panyinfo say will be situado matwa ye kwa man so na ye ne vice chairman the Petroleum Tanker Drivers Association Ora Edmond baba kwa kodi nkomo e dia fa ho baba ye mojo hello baba otimeka Ora Edmond otimeka mojo Sompa so nie Hello Sompa 93.1 yo I was for your modern say sabaka yira Edmond baba na ye ne no adi nkomode afa ene ye tuatia one more te ya wobinim de akoba ye one more sanso kire se one more twe e de asensen no ye nkone ne nkodi nkomo baba majoe entiro min tuwe ayi hello baba what me kan me tun kan what say hello baba what me kan fa dia ye me tun kan me te ka munti no o say ekwan no you can't get stable what do you call it hadwene ye betumi adi nkomo ye ni nkomo ne hwe ye nim sanne mo ne energy ministry ni kohia ya na mo so adwene dia fa mo strike no ekwan pa mo de be fa so anya bi e kwosisa ye nhyiamudie no sana ne omasi koye ye koye no okay me cha we watiefo ya kwesi ane se o mati ya samase o mo hu de ye kan nyina o mo ati ase na ya suspended strike no ya suspended for 2 months and conditions na ye de koye no so no o mo ati ase ndi ye mekan nyame pa Monday ye be san akobiom na electronic seal that device no ye omo in charge of that device no afa na ye de omo kwotna se ya church omo mistakes a ewo omo ade mu a edi drivers ne enya kina dia asem na akosi no na ye tete bibi sa wo mo se makwole no off kora ya nya dia strike no ba se gina mu bi ma te sa baba yo baba what you mean I was for your modern science baba fedia ye hello baba I was for your modern science sabaka baba wa homa so na ye ne no adi enkomo kwabi so mame so ma yanko enu kakra na ya do na yansaka baba na nyame ya adom na yensaka baba na yesan ene na toa so abusuya yekọ ilokrobo yedi kan aka edi akere mu na efidwada ne ba no asem no de me se
ɛnya asɛm foforɔ ɛwɔ wasom biom na ne nyinaa ɛne sɛ yilo krobo ho nsɛnsɛm yɛ akyerɛ sɛ deɛ ɔmo da sum mu na yɛ nyinaa so yɛ nim sɛ yɛwɔ faase yɛ mma ɛne yɛ nnuan mu yɛ a wɔwɔ ntoaso sukuu no wɔtwerɛ nsɔhwɛ yɛ a saa nsɔhwɛ na wɔde ɛba awieɛ sɛ wakɔgye nteteɛ ɛwɔ ntoaso sukuu mu yɛ nyame yɛ ɔmo adom na sɛ ɔmo tumi di nkonim a na ne asuapɔn ahodoɔ bi a ɔpɛ sɛ wɔkɔ no na wɔkɔ na sɛdeɛ nkwadaa no nso ɛtwerɛ nsɔhwɛ na ebi mu nso da sum mu saa no ɛyɛ adeɛ sɛ ha atwen paa aka ho bi ama mpanimfoɔ yɛ a ɛwɔ Educate Africa Institute ɔpanin yɛ a wɔyɛ kwankyerɛfoɔ da anim ɛyɛ owura William Buoti wɔde nsɛm ato dwa ɛkyerɛ sɛ ɛbrɛ so sɛ wɔsɛ mpanimfoɔ bi sɔre na ɔmo tu anamɔn paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛtumi aboa adehyeɛ yɛ a ɛwɔ yiro korɔbɔ na asɛm no yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ yie paa ɛfiri sɛ sɛdeɛ ɔmo si ɛteɛ mu no ɔmo nso yɛ obi a ɔmo ani ɛkɔ nwoma sua ho yie paa na nkwadaa ɛtwerɛ nsɔhwɛ na nkwadaa da sum mu saa no wɔahwɛ a na ɛkɔ ha dwen owura Emmanuel ana owura William Buodi na yɛne ne di nkɔmmɔ ɔfa wuli madwoe yɛnua o papa na wapɔm te sɛn menua ɛnɛ yɛ sɛnra yɛda nyame ase papaapa mokyerɛ sɛ ɛberɛ so sɛ wɔsɛ mpanimfoɔ bi sɔre na ɔmotwam ani hwɛ yuro kurobɔ mo nkɔmmɔ yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ yie paa okay ma mentia watiefoɔ ne ahwɛfoɔ honestly ɔn sɛ biribi a atwa mu mmabunu a ɛwɔ yellow kurobɔ empatem hɔ no ɛyɛ yellow ɛne lower manya ɛkɔbaa sɛ ɔmo ne aban na ɔmo twe dawry bi ɛfa light bill ho na saa ma nso ya na ɔmo atwe ama akɔkɔdu baabi a yɛ nyinaa yɛ te sɛ asogyafoɔ kora mpo akɔ hɔ a ɔmo akɔbɔ prepaid meter ɛno nso no mmabunu sɔre yɛ ɔmo adwene sɛ no deɛ ɔmo ani nye ho ɔmo pɛ ɛyɛ postpaid meter na me nua sisi a yɛka sɛ yɛaboro na wɔtwe ɔmo ɛwɔ saafoɔ area mu nyinaa they don't have access to ɛyɛ electricity eti adeɛ ɛfɛ ne light pan deɛ sisi deɛ ɔmo hu bi adeɛ ɛha me paa ne wɔn a ɔmo operate ɛyɛ businesses ɛwɔ area mu hɔ me nua yɛka sɛ yi wayɛ kefoɔ ɛkɔndakte ɔmo nsɔhwɛ a wasifoɔ yi nso ɛtwerɛ nsɔhwɛ yi yɛwɔ schools bebree ɛwɔ mantam wɔ mmerɛ ɛbɛfi kura mpa a na nyɛ yilo kurobɔ ɛne manya kurobɔ school ɛwɔ hɔ minia ɛmɔfrɛ nsɔhwɛ a ɔmo twerɛ no ebi baabi a ɛsɛ ɔmo kaaka ɔmo yɛ revision ansa na ɔmo akɔtɔ the next paper but sisi yɛdu ɔmo nkanea Educate Africa Institute deɛ yɛ nhwɛmu adi saa asɛm yɛ akyi yɛakɔ ɛyɛ Kurobɔ Girls Senior High School seesei awofoɔ ne ne tua sika na wɔn de afuwa ɛyɛ pumping machine na pɔmpe nsuo ama ɛyɛ Kurobɔ Girls students no wɔn atumi anya bi deɛ ano aduane ɛde bi adware asi wɔn nneɛma and ɛkɔste wɔn 1,500 a day 1,500 Ghana cedis. Tetene yɛbɛka sɛ 15 million. Eti in fact, ɛwɔ mu sɛ mmabunu anya ade that saa ɔhawe nkɔma ɛmɛso sɛ ɛyɛ mmɔfra a ɔmo tɔm so yɛ afɔ na ɔmo abɛhyɛ ɔbra sɛ eti wo de yɛsrɛ Minister of Education ɛyɛ Dr. Dutu ɔntu ne nansi fam na at least Energy Minister Dr. Opoku Mate Opoku Prempe ono so emra mu bi na nka sampanifo yi omo momode na nka ne ahemfo wo ho entina se na nka yemfa yie ntuye na yemfa baabi a etuo betwere entwere na omo operate on businesses adisuafo so omo nya kane de asua de omo sanka kane na nka bibia nkodi because the cost de omo da sumu afi ba kokora de light ne de there's no way about the beche home. It is yes, some more than Comutia. I think Zenkabeboa. William, young Shadi Ebu Hase, when you actually check for your one potom who didn't come on any additional funibino. A dear some potin pan or Macatero. Honestly speaking, most of the teachers now or no, indigenous, like Omunya teacher for Mufliho. Most of them near teacher for a free baby naba. And looking at and Comona, you did not say, GS Meremono. Minister of Education, any AAGS, I'm not a for one. You say issues like this, no, they are not supposed to say, how many media, no, a baby, name
so it's a na bibi how you have to pass through the appropriate channel enti G director and I know a bidding come by them no they were not able to declare certain things to us because they say and said that you direct to the ministry but direct to energy ministry. Yeah, boy, who cried the news ya bay. Na ye who pictures be a extra this any be cruel to try light pony be near dear. But as to say a authentic and answer the gusuya, ye has a bit me a verify. Yan re near Kosui, Sir Koso San as a light now Mount Cordanoa. Nasa could there be at the end of the day results in the Bible no failure. Over to me the way I just say when the man failure. Already know ye the state of the country in terms of our education system. But I collect the mountain. Na say Obabeka say me ka oma e throw wasi 2022 no ho. Me ko manya krobo na say yellow krobo. Ana any secondary school be obia. Say akola results aba na say oblemu say light abo anya nsua de enti na ma wantumi antwa. Oni ano na asem ye de and obi cancel because they nyina nim say bra na nke ye de bobo esua de na twam. A light ya no be a fall on. Yafa addition a de light impo esua na ento nchen. Enuane ye did most of them ye de bibu fridge mu, ye di bi na ye de bi abi ye di bi nso ochena. Eti a whole lot of things. Obroni beka say be a friend no latent. When you go to the functional theory, we have something called latent. Latent no. Yes, school dying near mofra no. Latent near electricity power and support it. And now the children are not having the latent and best support on my DCNA or my DDM or my cupboard. And you may na air cotium of Frano. It's a collaborative mountain or casse. Lighter ye chamu, a many bians yadie, intimate so in Murphy Potoa, a collapon no nika. But you, Takulani feeling of Babontin Beka. We should not bear in mind, say, Akulano Kwan Cotiana, a cotia or mine because definitely. If you are make me finding the way out about the nurse, or about the doctor, or about the matron, or about the teacher. But you must say, a day pan about impact that about making on society. And also, and you come from one oh, I tell for a year more on a dorsal. Other people or other ethnic groups or more you more Kuboland and a dorsal. So I can't crumble for me, and I just say, I can't crumble for I can't Ghana. Oh, it's me the messer. There a dear bang nature. A dear bang and nature, take Ramana as a crown for no. It is a Melvuna Bonibia, Mayan fan sign Coboland Nina, near Catamuna Isumu. Almost operating businesses, no, almost in a day. I could have your trons away, if you never be, no, don't obey here, I chill water be, and as I children to be no timid, I will say, as I see, Sandemunino, a becotia, a colacro. There, say, in case we are distributing exam papers. Next year, shorten us, yes, and pretty for fra. And find the Kunya light in the apprentice, paper. So we should think around and also cast into the future. Say, Takolebi fully exams now. It is not only the Akulana hand and I say school no water, Kobo area now. It is going to affect the whole country and the future as well. Euro Krobo 18 come and I was say, Wamokrano and Penny for Ninuamu, me actually for Mohan Kodano Socrano. Almost as a moon quack the same which I say, Aquadan one wire word, and you're trying to can ye more. One no Aquada Sumo over Tronso head. And I will master non so sono. Woo, I will Henosono, a grand person or pass a queen biaso. ABA swing, I Tronso her, a grand person or fetch or not be with a cry. Nasa Massa and Chemanoa. On say Hono Sono Yadia, a behadric cra. In Sakura, they will see the class of man for being Ramoa. What tries I'm soon you know Pierre Bontino who are. Who knows how we and the time for you see a quine on a brabum. On say no so crown a bit my heart. I tell you for no more hands of and so on and so who say. Oh, many are and the cry unim. A bribia na Miss will do me so a major. Unim say, not town boys a crown for babon ever a year school campus. Ever be doing some money. All because time and after years no do a year level that is 300 level 300 no. Boys living in town, boys living Kodi and some who be a cocoon to cabity. Some baby school there. This is the time almost baby revenge. It's one we are Sabria Mofano Sumuno as a baby banas baby dawa or mohuno.
in fact bibi abetimi asi yi invigilators a ebi akyerɛkyerɛfoɔ no efiri hɔ a ebi ɔmo bɛyɛ mmɔfra no ehia ɔmo betumi ataake ɔmo osum ase a yehu nipa korɔ na town boys nso bɛ ataake fa na year students especially boys no so no ɛno nso no bɔnne nsa betumi kɔ a yehu oni ako wɔho aduane a yɛdi kurampo no ebi aduane awia ne yɛ no ayɛ but anadwo edi kosi wɔ yɛnim deɛ atɔ aduane nim na akɔkɔ so ɛyɛ food poisoning ebi na ɛnka mmɔfra no tam ɔmo school mu no wapɔn wɔwie school akɔ fie na akɔka no wɔ fie yɛtwerɛ nsɔhwɛ no bibi betumi ɛsɛ bi a paper ɛyɛ shortage bi aba yɛkɔ akɔprɛnti yɛnya saa deɛ no teacher ni a wafa ne tɔɔte sɛ meekɔ no makɔgada ɛyɛ me mmɔfra no makaaka wɔ mu kakra ahead of on paper ɔkɔ na ɛkwan mu wɔwɔ betumi aka no akɔla bi a wɔsi na adeɛ bi asan baabi anɔpa anadwo ɔkɔ akɔyi fonkita ɛyɛ torchlight anasɛ kanea bi a aboa betumi aka no mekai tell me school na scorpion etawere dormitories a whole lot of things could happen because yenya kwampo emodi enkodan nso kwa na yese ma mu use mobile phones ne ade wo school mu yi eno ni asem no senka mobile phone wa ke betumi abo akola na kakra bi e be support om kakra we need to attend to this issue urgently na yesa anwumre kwa woni edi nkon watwe ya adwen agyina ne ma bi so se wuyi nwoma sua de no kura to nche na san ye security threat kura sa de ma ade hye wo honum no yes enti adeɛ wɔ ɛyɛ bullet a ɛkyerɛ so a ɛtoto bɔ yɛn enti me dem sense so biem sɛ mayɛ nya ya dwen sɛ ɛyɛ krɔbɔfoɔ ɛna ato wɔ mo ebi atima to obia and we should deal with this issue without any political influence. They are also Ghanaians. Many are almost operating businesses are affected to no. South for na etonu anima ye school for no. And now almost turn us a school for so unconcoton so almost all boka. At the end of the day, we are expecting them say they should pay a car on the ECJ. Almost confess can way no more or multimedia a car on money. To say Kurano so Obinya Ebia asana ko binya kwanhia bi na ba critical na wo se ebia ye operation bi ni ade a hospital wa kwa no so by 3:34 no map because light ni ho omo ntimi anya bibia on se basa na wa boso no dead body so kwan so say ni ade hwe obi a ora ne coastal ne nam ni bi besai ono so discan na kotoye nti obefa kwan bi so a store omrekwa enyemra kwa so no aton ama emofre say emfa nya nnuane ni enya food poisoning and ye cause ama ye ho enti akwasa oman no we only focus on ekwan emofra no betwa sorry but we don't go to school purposely to pass exams. We go to school to acquire knowledge and skills and create our own world after school enti eniaye ye de emofra no se da chom so ebenyi a oh yes so betimi anya adwempa ama oman no eno so ya asam foforo Mira William my emfa wonsi na nkomo yi de em se ampanifo bebre fra se de o ma no tumu de bia ye behu de nyame be nti bre koso a no bre kɔ nanim wa no bedi nkomo bra no bra no ne ahwe kopem se de wo se ye mampanifo ho no ne be ye de amom na atimi abo asetena ye da se for your time na nwumre e o menua Ghana nti mesom damase Penny Quanchera for Edema Educate Africa Institute. Ora Williams, aboard ni attending Kane. And now we are also be every tabra ye no I was Santeman Temu Baba Sumaye. Cratchy be a one year fiano dear son so at a prince nice to say our posy for quachero no. And Radama a courier chain 1 marsh and a trofo ama cratchin waiting anonymous I won't see it. And no ye say a car ye better mountain so. Now some the bayano crano whom Puya and Saka Yatra Crowra and answer Wahena Yaw no our tabre nana tayao nana any masem who be ya was yen no education and como. Na ye puso mano science sa ebeka Wahena water bre nana tayabua na yen ne dim como was seven home na ye bisan say aso. Say Yankasa. Cratchin who no woo yanua and any pebin masha seatin one monsa. Sir Asasia Cratchin one new content akosi sure. Sir Wababa did Juman Nana Nawaka said when you free show a real children woman posy fast or tea yano and an am so many free one obe yano. Now one church sunny and some more SCB aircro. Ya puso money beer. Sanki and Sabakana now show Cosibroni air can some chess ne phone no edum. Yabako Swania Bomo Daisy and Sabakano, Yamaya Domni and Yanua, Yanano ebedi honkomo. Abusia yanko and some from where na yeda soa ewo ebuakwa ene ne empatamu
na ɔtwe mu deɛ yɛakyerɛkyerɛ nsɛm no bebree ɛde akyerɛ mu yɛ a ɛyɛ awerɛhosɛm a yɛbɔɔ so ɛde ma mu a yɛnnua bɛrima yɛ a kyerɛ sɛ kwame redu ɛkɔ hɔ no mu a wɔde ho adansedeɛ nyinaa no ɛbrɛ yɛfa yɛnnua no mmienu bi a ɛsusu sɛ wɔyɛ bɔgɛs a wɔfiri Netherland wɔbɛtena nkawie ne ne mpɔta mu a yɛ a adehyeɛ hunu yɛ ne sɛ berɛ kakra wɔnhunu wɔ mu a na agya yɛkɔto yɛ ne sɛ ɔma mu ɛda dan mu a yɛde blocks ne adeɛ agu wɔm so a